Asochibu Denar Ifumi Otsu Denar Ma bravo imu Yo adofonom ebre aso se kasababo fo ye ne motoa enkwaje won chechire a da ne da Awurade Yesu adomu no osuma ye ma ye ba na ye ne mo betoa so no enen so ebre na so yi ewesre na woni aka bom wo afidikese yiso na yabo empaye etu ye ho ahye Awurade nsa na fe onyankopon adomu ye ne mo atoa adesua no so ewacho ye bompaye Awurade nyankopon ye da wase wo Yesu Kristo dem mu amen wo bie kwai ama ye ne ye tiefo se me che ho nkran nsem a fa nkonkon bedue ye nso na dum ye tiefo nso saa na san kan isum mu atumfo nyuma ma yen hunu osoro kwai no se de be ye be fa so na upia ye nyankwa wo Yesu dinti amen amen yo arofonom enen so ye no ba hwehwe adesua sonko bi mu eya adesua enen so ka osoro enkwaje asem no pa yi ebi se bible no a eda ho no obi a osua twerɛsɛm pa ba ko ne bonsam na Yesu so no ahye yembo ahye yenkuran aboye so se yenso yemomodin si ebesua pa the last no ne Pharisee for no any Jew for mpanimfo no bi kasa no John 5:39 no asmo ka kire wo mo se mo hwehwɛ twerɛsɛm no na mo gidi se mo oda nkwa wo na eno ne di mi ho adanse na enso mo mpese mo ba me nkyɛn na Yesu peso kire se twerɛsɛm no enkwagye sɛm ewum ne sa wonti na obonsam so hwehwɛ twerɛsɛm no pa na no hwehwɛ mu a asɛm a ye no kore no na wadane no na wafa no kore kakra na wafa nkontompo kakra na ode abata ho nti wo wansua twerɛsɛm no yie ehunu na ode ada wadwe na akodi atoachi uka se last bonsam ko Yesu nkyɛn uka se Yesu ento no ho mfiri soro emehwe fam Psalm 91 na wachiro se obehye na bofo amaw na wasoa wo na ona mpembo nti Yesu hwe asɛm ni di no hu se asɛm na bonsam aka no ye firi Bible na emum to ho firi soro behwe fam no di ni twerɛsɛm no ɛna Awurade Yesu ka se sori Awurade koto Awurade enso Awurade Onyankopɔn hwɛ so enti no twerɛsɛm no yesua a ebehu no kore adesua ba ko a ene ye pese ye no ahwehwem pa se asa eba nyamsom mu ene Kristosom mu ana apie ba ko ne se dodo no adwen kyerɛ ewo twerɛsɛm no mu ne se Yesu Kristo ono ani Onyankopɔn ono ani osoro agya no a oba ye bewu agye ye anuanom sa asɛm we no ewo se ma twerɛsɛm hwehwem because twerɛsɛm anka ne saa ena Yesu Kristo no anzo wa anka ne saa asomafo na anka ne saa eni se ye gidi saa eje se ye koyera kwai ise ntini se senti o se hwe saa asɛm emu se efa enkwagye enhyehyeye no Yesu Kristo ewa adwuma a oye emaye ena osoro agya no so wa adwuma a woye maye na nkonkon so wa adwuma a woye maye emu bia no ka kobom ye baako efa ye nkwagye ho enti ye ne wo kasai no ade baako epese umu adwene koso baako nso eye ye numbers no egu TV no ase no omodin se obefa na wafre se bibia kire wadwene wode ye ne wo kan ho a Awurade Nyankopɔn adom mu no wo bete kasababo fo nka wo frɛ ne a ye no bobɔ nkomo wo twerɛsɛm ne nyina hu no kore na ye di so ende yenko Genesis etire ye baako ne nkyemu ye aduonu ensia no efa se ne a yete ne se Yesu no ana Onyankopɔn no de osoro agya na ankasa no ne nkyerɛkyerɛ enkyerɛ saa na ansa Onyankopɔn ɔbɔ ade nyina wie ya ɔbɔ onipa no ɔka asɛm bi a kyerɛ sɛ agya no wɔ hɔ na ɔwɔ ekuo bi so ɛka no na yenkotie ɛwɔ asɛm no kasa Bible Mose ngoma edinkan ana Genesis etiba ko nchiche no nchiche mu aduonu nsia Awurade Nyankopɔn asɛm ni ɔse na Onyankopɔn ka sɛ momma yenwo onipa wo yensuban so sɛ yenseso na oni epumu mpataa ne ewiem noma ne ntoteboa ne asase so emoadoma nyina Awurade nhyira ba bia ye fa ede ayi asɛm no ano ene sɛ nso Onyankopɔn bɔ ne ma nyina wieye a wo pɛ abɔde bi anadwene kɔ animu
na wadi so ama no no wanka sɛ meyɔ onipa ɛwɔ mesuba sɛ me nsɛ so na nka obetumi aka reason sɛ na obi ka ne ho no nti no ɔka sɛ momma yɛnyɔ onipa ɛwɔ esuba so sɛ yɛn nsɛ so ɛsɛ ɔsoro agya na ankasa agyetum sɛ obi ɛdɛ ɛka ne ho afei Genesis chapter 3 verse 22 ɛhɔ nso momma yɛhwɛ Awurade asɛm bi hɔ ɛhɔ no ɛbrɛ a onipa yɛ bɔne no Onyankopɔn ansa ɔbɛpam onipa free edi nturo mu no ɛno nso meeting bi kɔ so a ɛhɔ no kyerɛ sɛ na obi ka ne ho kasa Bible Genesis etimiensa nchichemu aduonu mienu Awurade asɛm ni na Awurade Nyankopɔn kan sɛ hwɛ onipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako hunu papa ne bɔne na afei deɛ ɛbɛyɛ na wantene ne nsa ante nkwadua no nso bi ani antena se dan nti Awurade nhyira ɛde wɔn nsa ha no onipa yɛ bɔne no sɛ bɛyɛ na wɔn nsa nkɔte nkwadua no bi nie na wɔbɛtena se daa ɔbrɛ a wɔayɛ bɔne nanso wɔnwuo na wɔbɛbrɛ no asɛm Onyankopɔn kan sɛ onipa na yɛ sɛ yɛmu dɛ baako so ɛne yɛn kɔhwɛ ekuo a na ɛwɔ hɔ no a na wɔn ka ɔsoro agya no ho a agya no anka sɛ ɔno nko a na mmom na ekuo bi ɛka ne ho no yɛn kɔ Matthew asɛmpa eti a yɛ aduonu nwɔtwe nkyɛmu a yɛ donkron na yɛn kɔhwɛ wei yɛ nkyɛkyɛ a Yesu noa baeɛ no wɔde tu dwa kyerɛ sɛ agya no wɔ hɔ ɔno Yesu wɔ hɔ ɛna nkonkron wɔ hɔ na wɔn nyinaa ka bɔ mu yɛ adwuma baako sɛ wokɔfa ne sɛ Yesu noa na Onyankopɔn a ɛnkwagyeɛ ho nhyehyɛeɛ ɛne kwae a wɔbɛfa so ayɛ ɔbɔne ho adwuma no nokwasɛm na ɛbɛyɛ den ɛne kwae a wɔbɛfa so abɛbɔ mpaeɛ ɛno nso bɛyɛ den kenka Bible Mateo asɛmpati aduonu nwɔtwe nchichemu edonkron Awurade Nyankopɔn asɛm ni enti monkɔnkɔyɛ amanaman nyinaa masuafo na momɔ wɔ nasu hyɛ agya ɛne ɔba ɛne ho nkonkron din mu ɔn sɛ aha wɔde hyia tomo Yesu Kristo sɛ yɛnkɔ aman nyinaa wiase nyinaa na yɛnkɔ ka na sɛmpa no ɛnkyerɛ na obi gidi a yɛmmɔ nasu hyɛ agya no ɛne ɔba no ɛne ho nkonkron din mu ɛza ade Yesu kura wi asɛm no ka yɛbɛba so paa na yɛbɛsɛ yɛkyerɛ sɛ asɛm no Awurade ka sɛ Yesu ka sɛ mebɔ onipa ɛwɔ mesuba asɛm nsɛ so a Onyankopɔn kae no na Yesu Kristo wɔ hɔ na wo nkonkron wɔ hɔ ɛnna Yesu Kristo na ɛdɛ wabɛyi saa asɛm no no yɛnkɔ Matthew asɛmpa etire yɛ miɛnsa ne nkyɛmu dunsia ɛne edonson agya no ankasa gyitum sɛ Yesu wɔ hɔ na ne dɔba ɛno no na yɛntie sɛ deɛ ɔsoro agya no ɛka ho asɛm bere a wɔbɔ Yesu asu ɛwɔ Jordan mu wie no ɛne bi firi soro edi adanse sɛ Onyankopɔn na kasa a ɛfa Yesu Kristo bere a na ɔwɔ asase yi ho no kasa Bible Matthew asɛmpati miɛnsa nchichemu edonsia ɛkɔ Awurade asɛm ni ɔse na ɔbɔ Yesu asu wie no ntɛm a na ofiri nsuo no mu na hwɛ ɔsoro bue ma no na ohunu Onyankopɔn honhom sɛ esane sɛ buburo ɛba ne so na hwɛ ɛne bi firi soro ka sɛ oyi ni me dɔba a ɔsɔmani ɛnuanom ɔn sɛ Onyankopɔn no ankasa no agye tum di adanseɛ sɛ Yesu Kristo yɛ ne dɔba a ɔka no ho ɛkwae a Yesu bɛka Onyankopɔn ho ana ɛkwae a Onyankopɔn de Yesu bɛka no ho no deɛ Bible ankyerɛm ankwa akyiri a ɛhɔ deɛ ɛni kwa ase yɛkɔ hɔ so na mo wɔsi Yesu Kristo ɛyɛ ne dɔba adisɛm kan sɛ Yesu Kristo yɛ Onyankopɔn bɔdeɛ mfiti aseɛ ne nyinaa na meka kyerɛ sɛ wanhyɛ da nkyerɛm paa na mmom ɛnkyerɛkyerɛ kyerɛ sɛ Yesu no ne Onyankopɔn deɛ quotation ahodoɔ a ebedi adanseɛ ɛne ɔsoro agya no adanseɛ nyinaa kyerɛ sɛ ɛnyɛ saa ɛna teɛ nti ɔsoro agya no adi adanseɛ sɛ wei ni me dɔba a ɔsɔmani asɛm wei si bere a na Yesu Kristo wɔ asase so ɛna ɔsoro agya no nso ɛwɔ soro a odi adanseɛ Deuteronomy 18:15 adiifoɔ no nsɛm so na yɛkɔ so yi odiifoɔ kɛseɛ baako paa ɔbɛyɛ adwuma ɛma Onyankopɔn a na yɛn kwagye di mu akɔtere paa baako ni Mose sɛdeɛ me ne wo kasa no ma wadwene nkɔ asɛm so paa na bɔmmɔde sɛ ɔbɛfa namba no so ɔgu fon so sɛ ewie a ɛno ne yɛne wode bɛdi nkita ho ebakyɛ kenka twerɛsɛm ne yɛhwɛ Mose hyɛ Yesu Kristo ho nkɔm ɛde to hɔ yɛwɛ sɛ deɛ ɔka no fae Mose nwoma a ɛtɔ so nnum anaa Deuteronomy eti du nwɔtwe nchichemu edunum Awurade Nyankopɔn asɛm nie ɔse odiifoɔ a ofiri wo mu a ofiri wo nuanom mu te sɛ me na Awurade wo Nyankopɔn bɛma no so ama wɔ ɔno na montie no Awurade nhyira wo ɛnti wɔn sɛ Mose a ɔyɛ odiifoɔ a odi kae no asɛm a ɔkae ne sɛ ɔno ne kurakyi no
na awurade nyankopɔn ebema odiifo kese a wote so no Moses so na ono no na ya yentie no yango we asoma fo sem na Moses kan Yesu Kristo ho asem se onyankopɔn ba soma no e de na ba efa yenkwaje ho edi yango we asoma fo sem temiensa ne nchemu a eye aduenu mienu no ebra Yesu Kristo baaye no a suafo no edi Kristo no adanse ewo ne mugidie no sabe kwa na Yesu owo asore okọ na asomafo no di adanse edi asem a asuafo no ekaaye efa asem a Moses kaaye a ye kire se fa Yesu Kristo no sei no mo kan no kenga kire se asomafo nyuma etimiensa nchichemu aduonu mienu awurade asem ni osi na Moses so kan se odifo otese me na awurade mo nyankopon be ma no so ama mo munuanom mu ono na muntie no se de obeka kire mu nyina ya we ye bra Yesu baya na asuafo no to adwuma no so no ena ne omo kire se sa asem na Moses kan no na efa Yesu Kristo ho enso so odifo a ofiri mu ena awurade mo nyankopon eni hayi no onse waka onyankopon ena Bible ka se awurade a Lord enso gina ma Yesu Kristo eni yengori bibi kakra ewo John chapter 1 verse 29 adifo no mu ba konso a obeka Yesu Kristo ho asem pa na onyankopɔn soma na obeka Yesu ho asem na obo Yesu oso no ba ko ene John the Baptist a friend Yohane Suboni no ono nso no ebra na Yesu Kristo eba ekọ amana boneso no odi adanse bi na nso yentie kasa Bible Yohane asempati ba ko chichen mu aduonu nkro awurade nyankopɔn asem ni ose na ade achi no Yohane hunu Yesu se oba ne nkyɛn na wose hwɛ nyankopɔn adwama oyi wiase bɔne kro no ni ende won se adifo ni nyina dance die Yohane nso asema kan ne se wei ene onyankopɔn obo ade no agya kronkron no na adwama a oyi wiase bɔne kro na yese ahai ni John di adanse se Yesu Kristo so ene onyankopɔn nam ebe sisa ye bɔne ana obepepa ye bɔne ana obegye afiri bɔne mu John adanse die a odi ye no ende efa adifo no ene asomafo no mpo Yesu Kristo no anu mu asoma bekenkan nyina nkyere se Yesu ose ono ane onyankopɔn tie sa uka so Yesu no ane onyankopɔn a Yesu Kristo no kenkan Mark chapter 16 verse number 19 na yintie awurade asem Yesu Kristo wuye no osore Bible di adanse sa na okọ soro na ne so na okọ ene se yinfa no wo kasa Bible kenga chese Marko asempatu din siantichemu edonkron awurade asem ni osi na afei awurade Yesu ni won kasa ekire no ofa no kọ soro na okotena nyankopɔn onifa so agya no enifa so eni Yesu Kristo no an kasa no adanse die ne onkonkron adanse die on onkonkron na namosuafo no so ekire asem no ene o se bra Yesu wu ya o sorry ye no ofa no na ode ne kotena agya no onyankopɔn ensanifa so se Yesu no an onyankopɔn de a ene na asem we ye kirem sei yenko John chapter 14 verse 28 anuanom Yesu Kristo no an kasa baaye no na dance die kire se agya no ho ene ono nso wo ye dai no mu nyina ka bom ye adwuma ba ko fa enkwaje adwuma no na agya no eye kese sen wo no Yesu yema Bible nkasa kasa Bible asempatu di na nchechemu aduonu nwotwe awurade asem ni ose mo ate se meka me kire mo se meko na maba mo nkyɛn se mo dɔm yanka mo ni beje se meko agya no nkyɛn efrise magya no ye kese sen me Yesu Kristo no odi adanse se agya no eye kese kyɛ no ti nei se be ka se Yesu no ane onyankopɔn de a ene ne kyɛ se ye pagya Yesu dina ko gina onyankopɔn gina ban na Yesu no angaza se da bi wose agya no eye kese eye dai kyɛ no John 14 verse 6 ene wose Yesu no angaza was state se agya no ho ena ono ho ena onkonkron so ye dai ho no mu nyina ka bom ye enkwagye no ho adwuma no ye dai ema adasama anuanom heaven de obi a opɛ no obɛkɔ bi na obɛkɔ heaven pa a wakodura agya ne nkyɛn a agye sɛ wofa Yesu so ansa na watumi akɔ agya ne nkyɛn edi wo ka sɛ Yesu no ani agya no de a ene na abɛre wakɔ Yesu ankasa John 14:6 kasa Bible Yohane asempati du na nchechemu nsia awurade nyankopɔn asem ni Yesu ese no sɛ mene ekwan no nokore no ne enkwa no obi ma agya no nkyɛn gye sɛ ɔnam me so on sɛ Yesu nkyerɛkyerɛ ni saa bere na wɔ asase so ene o sɛ ɔno me kwan no nokore ne nkwa no obi nkwa agya no nkyɛn agya no hɔ na hyɛ no so obi nkwa agya no nkyɛn
gise onam ono Yesu Kristo so don de Yesu nkyerɛkyerɛ wɔde bɛ nyinaa no ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ wɔno ne agya no na emom no agya no wɔ hɔ ɛna ɔno Kristo Yesu yɛ dɛ ɛwɔ hɔ na ne so ɛna yɛfa ɛtumi yɛ dɛ akonya nkwagyeɛ Awurade Yesu nkyerɛkyerɛ no yɛnhwɛ Yesu Kristo ɛbrɛ ɔba asase so no ɔkɔ Gɛsemani sɛ ɔkɔbɔ mpaeɛ na Gɛsemani hɔ no mpaeɛ a Yesu kɔbɔeɛ no ɔgye to mu sɛ agya no ɛna ɛhyɛ ne den ɛwɔ ne Biblia mu Mark chapter 14 verse number 34 mama yɛntie ɔsoro Nyankopɔn asɛm verse 35 and 36 Yesu Kristo no ankasa di adanse sɛ agya no wɔ hɔ ɛna ɔno nso wɔ hɔ kasa Bible Marko sempa tidu na nkyekye mu adi osanum ɛkɔ Awurade asɛm ni na ɔkɔ n'anim kakra kɔbutu fam na ɔbɔ mpaeɛ sɛ ebetumi a dɔn no nsan ne ho nkɔ Yesu Kristo n'asɛm ni kasa Bible na ɔka sɛ aba agya wotumi nneɛma nyinaa yɔ yikuru ayi firi me ho kɔ nanso ɛnyɛ deɛ mepɛ na deɛ wopɛ ɛni Yesu Kristo kɔ Gɛsemani a ɔkɔbɔ mpaeɛ ɛbrɛ na ne wuo na bɛn no ɔkɔsu frɛ ɔsoro agya no a Yesu no ankasa ɔno ara ne agya no wankasa Talking kai John 17 verse 1 yɛntie Awurade Nyankopɔn no mu asɛm bi wɔ hɔ nuanom quotation sɛ fa sɛ ɛkyerɛkyerɛ sɛ Yesu Kristo ne ɔno ara ne Onyankopɔn na Yesu Kristo no na yɛfa no so ɛde ɛnya nkwa akɔ agya no nkyɛn no ɛdɔɔso bebree nti obi bɛka kyerɛ sɛ Yesu no ara ne Onyankopɔn a Yesu no ara ne Onyankopɔn a ɛgye sɛ ɛte sɛ ɛnnɛ no obi Kristosom no wafa abɔdin a ɔsɛ yɛfrɛ no sɛ right reverend most reverend very reverend ato no ne zo akɔgyina Nyankopɔn gyina pɛn ba anya saa nete kenka kyerɛ sɛ Yohane asɛmpa etidu nso nkyekye mu ayɛ baako Awurade asɛm ni ɔsi yenum na Yesu kan na ɔma n'ani so kyerɛ soro na ɔka sɛ agya dɔn no adu hyɛ wo ba animonyam na ɔba no nso nhyɛ wo animonyam Awurade nhyɛ bebree ɔn sɛ Yesu saa bere na wɔ asase so na ɔbɛkɔ akɔwuo no ɛna ɔsi agya ɛdɔn no adu ɛbere ni nie ɛne hyɛ wo ba animonyam na wo ba no nso nhyɛ wo animonyam to ɔn sɛ Yesu no agyitum sɛ n'agya no ɛwɔ hɔ ɛna ɔno ɔyɛ ɔba a yɛfa no so nso anya nkwa no ɔno nso yɛ dɛ ɛwɔ hɔ sɛ woka futu sɛ Yesu no ara ne Onyankopɔn wa wobɛbɔ mpa yɛ sɛ na hwan na bɛsrɛ ɛwɔ agya n'anim ama wo na ɔbɔne no nso wobɛka no sɛ 1 John chapter 2 verse 1 and 2 Awurade Yesu Kristo sɛ wɔ agya ne nsa nifa so sɛdeɛ Mark 16:19 no aka no na tie sɛ deɛ na Yesu yɛ ɛwɔ agya ne nsa nifa so yɛ dɛ ama yɛ adesua no a ɛkɔ ani quotations ɛkɔ ni nyinaa ɛnkyerɛ da sɛ Yesu ɔno ara ne Onyankopɔn na mmom Yesu no wɔse ne so ɛna yɛfa akɔ agya no nkyɛn na sɛ agya no hɔ ɛna Yesu Kristo ɛno nso wɔyɛ dɛ yɛn kɔmafoɔ no kenka Bible kasa Bible Yohane ngoma di nka ti mienu nkyekye mu ayɛ baako ɛkɔ Awurade asɛm ni ɔsɛ me mankum a metwerɛ yenu mabrɛ mo na mo anyɛ bɔne na sɛ obi yɛ bɔne a yɛwɔ okyegyinafo bi agya no nkyɛn ɔne ɔtrenee ni Yesu Kristo na ɔno ne yɛn bɔne ho mpata na ɛnyɛ yɛn deɛ ho nko na emom wiase nyinaa deɛ ho bi ɔnsɛ osuani wei ɛyɛ osuani yɛfrɛ no sɛ John Yohane ɔno na ɛkɔtwerɛ de isɛm no saa osuani wei no ɔno na ne gyina asɛnnua no ase berɛ a yɛbɔɔ Yesu asɛnnua no so no a ɔdi adanseɛ kan no ɛni ɔnsɛ asuafoɔ no asɛm a ɔmɔka no yɛntumi nane ani nti Yesu wuiɛ a wɔkɔɔ soro no ɛna John ɛka dima dwuma a Yesu yɛ no soro ɛde ama yɛ no ɛna ɔsi me nuanom nkumaa yi metwewe ma bram na mo antoa nso anyɛ bɔne na sɛ kɔba sɛ bɔnsam mo bi nsa si fam ɛwɔ bɔne mu a ontumri kantem na onwa ntoa Yesu biza ɔno na ɛyɛ ɔtenini a ɔyɛ ntam gyinafo wɔ ɔsoro agya no nkyɛn te yɛka yɛ bɔne kyerɛ Yesu a Yesu ɛbɛsrɛ ɛwɔ agya no mamae te sɛ bra na Yesu nyame wuiɛ no a na asɔfoɔ kɔkrom bi a ɛkɔsrɛ yɛ bɔne maye no ɛsɛ yɛka yɛ bɔne kyerɛ asɔfoɔ na ɔma kɔ kronkron bia akɔsrɛ ɛde ayɛrɛ ɛde amaye ɛni sɛ yi Yesu firi hɔ a ntam gyinafoɔ a ɛwɔ yɛne ɔsoro agya no ntam no ɛni hɔ ɛne yɛka sɛ Yesu no ara ne Onyankopɔn so a yɛnim ntam gyinafoɔ ɛno so nte saa ɛndi yɛnhyɛ no so paa ɛndi John 14 verse 13 and 14 no ɛna wɔka sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛmmɔ no Yesu din mu na Yesu ɛmfa nkɔ agya n'anim na ɔntie yɛn mpaebɔ ɛni wɔka sɛ Yesu no ara ne Onyankopɔn a no kwasɛm quotations a ɛwɔ Bible no ma ɛkyerɛ sɛ agya no wɔ hɔ Yesu wɔ hɔ no no kwasɛm ni esi pae yɛnkɔ Matthew asɛmpatwerɛ yɛnsia ɛbra na Yesu kyerɛ asuafoɔ no mpaebɔ no yɛntie asɛm bi a ɔka yɛ sɛ ya sɛ dɔm si mmɔ mpaeɛ no ɛmfa
Matthew asempatri nsia nchemu nkron ekọ no kasa Bible. Matthew asempati nsia nchemu nkron ekọ Awurade asem ni. Osi enti mumọ mpaye say yen agya wo soro wodin ho ntew. Wahenie mra de ope enye wasase so de wo. Awurade bebre enti Yesu Kristo say sabe na wasase so. Eno o se mo bọ mpaye a ya mo nka say yen agya wo soro. So because na Yesu nim say berebedu ani pe befa Onyankopɔn abodin ade ato omo so yemfra omo agya kronkron wasase we no da bi. Ya mo nka say agya wo soro. Sabe na Yesu Kristo e wasase so. Yemi quotations we. Matthew chapter 27 verse 46. Yekwa asemi anu so. Ebra na Yesu san asemi anu so a na wiase adasama nyina ye bone aho ade so akoso aro no. Van asemi anu so durusun. E de ema ehun to Awurade Yesu so. No osuze bi agya no. E de otie mu fra agya no e wa asemi anu so. Ahai be kire se Yesu nyu ono ane agya no na emu ono ho. A ye fa no so akọ agya ne nkyɛn. Kasa Bible kenka twesem Matthew asempati aduono nso chichemu aduanansia Awurade asemni na wose ebese don etoso nkron no Yesu de ne kase ebo mu se Eli Eli lama sabaktani eni se menyankopon adenti na wagya me eni se Yesu no aya ne onyankopon de a ono anu agya no de a eni na hai na Yesu no ofre wan eni anom enokore ye nokore atro ye atro ye nka nokore ne atro mfutu edi yemfa ye bone enwa de se yemfa Yesu so na Yesu nsu ni ewa agya nanim maye sede osoro agya no e ka no pepepe afi yenwe ebra na Yesu owu no Luke chapter 23 verse 46 owu asemi an so kura no enso di asem na Yesu kan ya nsa na oto no kon ewu kura Luke chapter 23 verse 46 kasa Bible Luke asempati aduonum yensa chichemu aduanan nsia Awurade asemni Osi na Yesu de ne kase tia mu se agya wonsam na mede me honhom mehye. Ende Yesu Kristo na so wakan no si agya wonsam na mede me honhom mehye. Ye Yesu no anu onim se owu a gi se agya no ene nyane no onu antimi fa ne pesu nyane da. Ende Yesu no enye onu anu Onyankopɔn. Fa namba no ne kasa Bible fo nto aso no yen kasa. Ye ko wie adesua no ye wie kakra asomafo no kan. Thessalonica ngma din kan etire yedu. Asomafo no nso nkyere se Yesu Kristo ono ane agya no na mpo Yesu wuye no asomafo no yewe kwaya omo kyerɛ sɛ ofa so sɔre ye kasa Bible Thessalonica ngoma edika tiba akontichemu edu Awurade asemni ɔse na motwɛn ne ba onyane no firi awufo mu no firi afiri soro ɔne Yesu yɛn a oyi yɛn firi abufo a ɛba no mu Awurade nhyɛ to ansa asomafo no nkyerɛ ne sɛ Yesu wuye no ɔsoro agya no ɛna benyane no enti agya no hɔ ɛna Yesu ho na nkonkron ho na John 10:30 na okasa me ne magya ne baako no kyese woni agya no adwene wo mo nkyerɛkyerɛ mu bibia ɛyɛ baako ayɛ so man mu yɛ wo omampani a wote agya so ɛne yɛ wo mampani abedi akyiri omo nyina omo doctrine ɛyɛ baako tie ka bɛka so omo yɛ baako ɛna mo nkyerɛ sɛ omampani no ɔno ane na bedi akyiri no na bedi akyiri ho ɛne omampani so yɛ de ɛwɔ ho ɛna Yesu Kristo no ankasa aka ewo John 14 verse 28 say agya no ho ena onu Yesu ho na agya no ye kase chen no na onu Yesu no de no bobo afode ma adasama ye mboni mu a ye fa no so etimi akonya nkwa Galatians chapter 1 verse 1 na yente Awurade Nyankopɔn no mu asɛm bi enso ho enuanom no kwasɛm ni say Yesu odo ena odomi ena wotuyem kenka test we bia ye hwɛ sɛ kwa Galati fo ngoma etiba akonchichemu ba akon Awurade asɛm ni Ose Paul a emfri nipa enso enam onipa bi so nemom enam Yesu Kristo eni agya Nyankopɔn a onyane no fura awufom no so na ɔyɛ ɔsomafo no ende Yesu Kristo wɔ sɛ asomafo no sɛ Yesu wuye no Onyankopɔn agya no eni nyane ni firi awufom te Paul sɛ na sɛnka dwuma a ɔbɛyɛ no Onyankopɔn nam Kristo Yesu so agyenkwa no so ɛna Paul bɛyɛ sɛmpakafo saa na yɛn so adwuma a yɛne wuye no Onyankopɔn nam Kristo Yesu so ɛna ɔgye yɛ. Bigiri yɛ sɛ me no bɛka quotation wei ne yɛde adesua no si. Philippians chapter 2. Yɛnkɔhwɛ saa quotation wei ɛbɛboa yɛn paa. Philippians chapter 2 verse 5 ɛkɔ no. Kenka kyerɛ sɛ ba ha. Philippo fo ngoma timienu nkyɛmu enum ɛkɔ Awurade asɛm ni. Ɔse momma adwene a ɛwɔ Kristo Yesu mu no ɛntra mo mu bi. Kasa Bible. Ɔno na ɔwɔ Nyankopɔn tebea mu deɛ nanso wɔ mu no ɛmfasodeɛ sɛ ɔne Nyankopɔn sɛ. Wɔ se Kristo Yesu na ne gyina pɛn no ɔwɔ Nyankopɔn ahemman mu a deɛ ɔpɛ bia ne nsaka
nanso ɛbae sɛ ɔbɛwu agye yɛn nkwa no wankasɛ ɔma wankasɛ baabi ɔte ne ho tɔ no enti ɔma na mo yɛ dɛ kasa bible na mmom ɔto ne ho mpan fa akoa te bia to ne ho so dane onipa nsɛsoɔ na sɛ ɔyɛ ɔno adeɛ fae no hu sɛ onipa ɔbrɛ ne ho ase sɛ ɛyɛ sitie di kosi owuo mu asɛnnua ho wuo mu mpo ɛno nti na onyankopɔn nso ama no so kɛse enti yesu no na body ekura no ɔnkasɛ ɔno a na ama ne ho so wɔsɛ onyankopɔn soro agya no ɛna ama no so kɛse na ɛde kɔka sɛ yesu no a ne onyankopɔn a ɛyɛ sɛ asɛm na kyea kasa bible na wadom no din a ɛboro din nyinaa so onyankopɔn ɔsoro agya no ɛna adom yesu edin a ɛboro din nyinaa so sɛ yesu din mu na ɔsorofoɔ ne asase sofoɔ ne asase ase nkotodwe nyinaa enkotoɔ na takyerɛma nyinaa mpa mu ka sɛ yesu kristo ni awurade ma agye nyankopɔn ni mu very good na yɛ sɛ ebetimi ayi onyankopɔn agya na ya yesi ɛfa yesu kristo so me nuanom asɛm no na ato dwa no fa namba no na ne kasa baabofoɔ ɛntoa so na afei ɛno nkyɛ awurade asɛm no sɛdeɛ wopɛ sɛ yɛhu no kɔ biara yɛwɔ nkyɛkyɛmu bebree ɛfa awieyɛ bere no korɛ a ɛne wobɛkyɛ ho yɛbɔ mpa yɛwie a na ayaresa kakra a ɔbɔ adeɛ no so de adom yɛn a ɛdi asɛmpa no akyɛ yɛn so wobɛnya so mfasoɔ no ne akyerɛ mu kakraa bi ɔbɔ adeɛ da wase sɛ bere wahyɛ wo ho animuonyam na wode yɛn nkwa akyɛ yɛn na wɔn yɛate saa asɛm yi ase na wɔn yɛhunu kwa yɛ ɛfa so abɔ yɛn mpa yɛn ne kwa yɛ ɛfa so yɛ bɔne ho adwuma awurade nyankopɔn bere a wabie wiase adwenem ɛwɔ saa nkyerɛkyerɛ ho yi yɛsɛ ohu yɛn mmɔbɔ na ehu yɛn tiefoɔ mmɔbɔ na afei ma yɛ tumi a yɛde bɛte wɔ asɛm ase ewu sɔre anɔpa na bɛnkɛseɛ no bɔ a yɛanyora yɛda wɔ so atie wɔ yesu kristo deɛ mu nti amen ɛberɛ a wofa namba no na meka wadwen sɛ adwuma no ɛyɛ sikasɛm ɛnti sɛ wopɛ sɛ bi a woboa nyankopɔn adwuma yi na daakye akatua a yɛn nso yɛn nsa bɛka no nsa ka bi a namba no wobɛtumi afa wobɛtumi ne kasa baabofoɔ no akasa ɛwɔ so na biara wɔ kakra a nso de aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaa ne da asɛmpɛ bɛkɔ so kasa baabofoɔ no awurade ansoma yɛ wiɛ ɔde ayaresa ɛho tumi ɛwɔ abibiduro nso ɛde abata asɛmpa n'akyi na yare ahodoɔ a mebɔ kakra so akyerɛ wo a yɛyɛ ɛho adwuma yesu kristo din mu no ebi yɛ pressure wowɔ pressure mmerɛ wo ho wode yɛ kasa baabofoɔ no fa namba no diabetes mmerɛ wo ho hwehwɛ wɔ mo ulcer ɛno nso mmerɛ wo ho hwehwɛ wɔ mo me nuaba awoɔ ho nsɛnsɛm anaa me nuaba ma awoɔ ho nsɛnsɛm no mmerɛ wo ho hwehwɛ kasa baabofoɔ no yesu bɛfoɔ nso aboa wo ɛna gonorrhea ɛna white ɛno nso no mmerɛ wo ho awurade bɛfoɔ nso aboa wo obi a ɔnom nsa tramol cocaine a ɔpɛ so ogyaeɛ ɛno nso mmerɛ wo ho hwehwɛ kasa baabofoɔ no tiawa awurade bɛfoɔ nso aboa wo ɛna asthma ɛna afei malaria ɛna menstrual problem ebi ka ho to wanto de a wofa namba na ne kasa baabofoɔ no kasa a baabi a ɛwɔ biara no bɛte yɛn ka awurade nhyira wo yɛbɛtoa so ne ɛne wakyɛ no korɛ ɛmu no korɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye ɔsoro pia a yɛn nso yɛn mu nyinaa bɛnya nkwa yesu nhyira wo bye bye asochibu denar ifumi otu denar ma bravo imu